Empenyinfo da University of Ghana no say one year school adisuanfo da Commonwealth Hall nano no wache se wona amakwan ama nsentwerefo nhie mu ne dwumedie bi akoso a edi mpenyinfo da suapon no ano no abeto bedwuma nkofo ekansam ayensem fata om te say watwe saa wone a mpenyinfo da da ku nano no watwe om asensen. University of Ghana Legon Suapon no eden krata beto montene so a wo kire mu se osana agboso meda neto so du wotwe ene dunkunu e wa afempinu ene aduonu mienu mu no empanyinfo bi akane na wonom eda Commonwealth Hall wonom junior common room ano e ma akwan ma wonom eye nhyiamudie bi e wo wonom JCR honom wo kire mu se sanhyiemu a woyeye no wo ma akwanya e ma nuwebone bi ekoso e wo honom a ensem bi a wonom ekeka wo honom no na ya ateni a wofaso edibu senior officers a wonom eda suapon na no animtia ya nam so ema vice chancellor any pro vice chancellor ema academic and student affairs wonom asoyeye no obu wonom animtia adesuafo bi a wo ho kan saa bre no ebo school ni mpanyinfo amane enam so ma junior members no wonom disciplinary board etena ase eye nhwehwemu efa saa sobo a wode bo adesuafo yi bi eho na ewi akire no wonum esi gina yese suban a woda na die no etia suapon no emra ne senti adesuafo a wondin ene Paul Enim Inkumano woye president, Bright Gati na woye vice president, Daniel Kofi Buache na woye secretary, ana Daniel Oduenya Akwa na woye treasurer no wodifo ne senti watwe wonum adesua asensen a emfie miensa de wontumi enkoto wonum adesua so ewo school mu honomo ofofra no waka ho eye Frank Asaria no waye legal officer wono de ehwehwemu a woye nyina no ohu se wodi mobem ne senti wanfa sobuo bia amono ya wono de wo akwanya se obetimi atoa na desua so enkrata ni mu no wokire mu se wodinkan atwe Paul Enim Inkum adesua esensen yemfie mienu asana wodi fo ewo saa ehwehwemu a woye yenimu onam saa nkrata yi so etu adesuafo nyinaafo asan so ahye wonum nkran se enhyehyeyi a egu akwan mu ebo suapon no ho ebra no wobekenkan no ehunu yiye no ate ase enso yiye sene ebeye a wonfa wo ho enkohye no wei bi mu a ebe man sunsanso sei aba wonum so nkrata yi Emilia Eje Mensa ya woye registrar ena nensa ehye ase